bia hentaya mpa adeshimama yansan so mamu nyina mu ache bia mamu akwaba ayo Sompa 106.5 wonim se ya dam ya tena sese no na Ghana today ya de baba somo sanu anase takwa tachima ne takwa de nyina doma eho nyina ne yedam na wo Facebook no so wa join your live eno nya ma Facebook no so anu abaso wo da bra na ba hwe ni so ade Facebook ni ya Sompa 106.5 Sompa 106.5 na anope Ghana today ya ratena se no yemfa emra mesom na mamini kan krama mabedwafo akwa abansa na de wo ne de ato so abusua memo machi ya joso na mo ye de na me na do asedan kenyame abusua wai aya mabedwafo ya anano pay me ne wonmo baba di djuma na yate wonmo enka no Apam Dadaa na Adwoa Asare na wonmo akasa na se no trending stories awodo na fei yebekọ na newspaper no so yetumi dia baba som da obonkrata no ne omawodo edi atwaguo ne ekoso nkrofo man so no marka na mu no ne nyina da yebero se yebetumi dia baba som na de onya na djuma yi no ya bone chem so amana tumi aye ne sa na hyane nso sa no nso bopa wo minute no aduonu 720 pepe baby lines no atum na wonso wadwo nkyira wodo ya wo no wo de ababa som na wede ne die no obo kwan so aya ma ne mfa yensam a ye beka no ho na entumi emmoa yensam no we beka na no pe no wo ma wasam a beka no wadwo nkyira no efa ho ma ya ke ne baje ho yie pa na apam we mame ase na no pe wo da yie pa o Samoa no kre o dress ne ye me fe oh wow na we wo se hwan no o kono asofo la na na wo kra no ga wo ye komseni a prophetess so wono aba ya lo ka ze ne no nti we nka ya sofo anka be ma ho din be my din de ma wono ma e wo online no mfa din mra to sa hwa na ma tu ni kwansa meto Facebook for no moye apostle for no line apostle esa asofo mpanyimfo no a omo wo soro no apostle enye local preacher David na and the local preachers ne say na efre wo mu local preachers no osofo and omo wa bi mu no ya asofo and apostle apostle no mo level and am adwo aso de ye ne tese and still anka ye apostle apam anya bado anya bado kresa se na ase ensane do so ana ensano ana me tia na mhuni sa ene wo ti wo na huni sa sa o apam ayi no ejina o na minim sa bia e do so ase guy o efe live efe pa na what tia hwe so we hwenye buttons so David it's like Catholics. Oh, edichum ya mama master baso se na no pe no na omuma to di maye say we no be apostle di ai say na no dress no mam ya Akosua wa ha ko be ti apostle makobia dabi so we nya apostle mekwa atada and I right reverend sa wo dabi o meto left o the left at where left reverend and am Adwoa so de ne de Adwoa de me fiti ko ti a me hu se wo ba na me say chief executive officer yes and na company ne ya na eti he this is wo and address ni e dicam serious oh wow and then no matter baby ya na mo ase Dr. Blessed Foster ne oba pa Akosua enhira some ma Kodie oba no tete hwehwa who say yes managers na eba no ofiti koti a no hu na no mi hu wo no na mi se wo no a eti mi hu na mi se ase na madam akonko ni so ase wa ba ntam we eti mu se sane na ntie ni sidi ko hu era madam akon na ntie se na dia na ko trend stories ni dia ya ma me na nsamo wo ho nsamo trend pa na apomuden de bi trend se ni ma ho a mpox sure sade okokumase a hubu abo wo mo no enkran bi apie ha na se nye kumase ne nkran nko
baby nso apiepie na nso wo mo nhye dan hui birim de alata semina na esra srem monkeypox no so onye hu se bro bia gugu antena ho enye se wo de cream na esra so ka na sa yade no apam sane esitie no nyame anim ni ada me hu sane yade no anka sa ba esitie no me hu dwiri me sansa etimi sisi wo te se asere mpompo bi na yade sha se te se de po egu no obohu an se hyehye nsuo na nsemo e se de ehwane ne yade no o pai no nso a na kobere na kan baby foforo na so when kura no ni sunu ne ban no ente se chicken pox de na momo no sane ye wo pai a na e kire no ayade ye wo se apomden panyimfo wo mani ku ho an wo kai se sayade yi last year eyiniti sa eba pa sore pa me hu se mu nkora mu panyimfo sa tam ne okumase e ma ya bomu amane na asanso yi ni TDC so na se e wo se yetumi ehwe ede ba kura na de ba na ede na motuo so na wo se yetu a yade no kwa na asanso amane musuo zanze monkeypox so de o tidin na monkey de na nke ya do ebro nka no enegu omo ena we abani pem na abani paso na chese nipa yesu ni ye ban no ya sesa ena ehun se ebi na ebi mo ka sesa LGBTQ+ ne won sensem we yenhwe ne yentwe aba afa hwe hui wo bu ono mu a otumi ya no sesa nka apamche wa akona akono enenke wa address apostle lie ne reverend lie wo be se me de me mpa apam dabi me yo ba nso me mpa be ma me ne me yonko ba beda wo be se me se me te wo ya me ye be mai medane me ho aboa aponchi medane monkey na chese mama aboa afa me sa nuoma no na etimi adidi mu ene yade kitinkiti yade binum na abani pa wuti medwene ho adwa won tie ase wutimi wo se yade bu ono mu a sabi ohu ba bi efiri ohu ha we ye ba nipa mu se no ti na pomdi adwumayefo no bokoko no se wo be kai a COVID-19 ne baaye no krom ha ye yire niema mu papa na o manfo so ani ba wo mo so ma ahonidie ye hye mu kina se ne wo sori anopa ne nipa no wo chia nipa ba ko mienu obehoro ne nsa de bia obi wo sanitizer hye ne bag mu ba bia beko bia no ye de Veronica bucket mi ti di ni charge ene binom de aye waste bins ye de Veronica bucket bia si ho offices akodo entrance ne ne keke ho nyina obeko na sanitizer yi ne bizuo ba covid nose mask ne bobo nkrofo ehwene ne ade ebi kura bedane fashion ne ye de boy mo maso de bi fam ya body ase se ensem no na edoso wohu enso aboa ye won se COVID-19 ne koy na se ese ya to sa ne me nyina gu ahonidie no anka hand washing ne sanitizer use ne de anka yade a afebo ese se ka nipa enso no ye nye nti won se si ase ye be san de sa protocols na ba ne de aye adwuma nke bebo amasa monkey because won se yade no spread through contact enti se bia meni apam tie ne mate aka obi apam ho enso bia wa hagi obi ne ho mfifire ni ade aka ho wone wo partner bia empam agudie ni ade ha sa ne mani nyina aka ho na ede spread ne ba enti so far as a body contact no eka ho ne nko ade esese safety protocols no na wuli madia ba konso aya na Ghana for yentansan so nei obibeka se COVID-19 ko entinya afa na me de me fa hunu die nya hwe ne kura ko hu so obi kura tekem na nose mask yi wa bone pampias red watch won kwa na apa komde sa su ne ban no Ghana for mu ama ene obi kura popese odi ne hu ni wo sa kwan no so wontumi nye sanse wo kwa koyi obenya kwa bana ni dia wo be di watem apam sanka wuti we nanka sanitizer si wonchen anase nose mask na yere wa no pampe uchia obi kwa na sanitizer on sa right away pe obeka so hwini mu bon so na nke tie na nke nose mask Adwoa to obeka ade sebi pampe bi firi manu mu ba na be ba so bi amede yas ne twitwiri mi so hu se ne tie no sa su ne ban no a ete Ghana fo binum no se ye nyaye a yabekwa so atene ABC mu se ya nya broni ne ka say ignorance of the law is not an excuse. Oh yes. Enti ya ho say ase na minnim say eno nkere say yare no ba me nkan enti wo say ekoso na ye yirim ebinu nkura say abrofo no ne sheda de yare ba ye say de be ya ye nchiacha ye ho nanso na covid ba ye kura wa hunu de na Ghana fo bi. Oh yes. Ye sheda nkura so bi sheda say opia be say obi a sheda. Me kai say we ba kumase
aswanse ho no baabi na omo so a soldiers ne ba begu ho say wo mo de hwesa ne be ya asa nanado de ba asem obi ampie monten so no former president wo kwabena ne pie adan ya wo so ba beto bread what here was what ebu akwa na wo de hwa so wa se de ebu akwa emotenti wo anya pan wo anto wo ebu akwa wo fa car no afre ebu akwa ba bedura so ase e wo na ba beto bread go ban so anse nose mask on se nose mask wo bi nso pie ya wo se be ba behwese nkrofo adeda ti wo se wuti wo sa adura no ankasa no edu ba bi anya adwuma so apam ebre na duru so se ye ma apom den panyimfo no wo mu gina wo mu na so na Ghana fo nkyerɛkyerɛ bi won me wose koso a etime ko sanse nei adri sei ye obi mu won ma won more enso won kyerɛkyerɛ ne monkeypox ya ho asema enya adri kuro ye na bi sase kwa ba so na fa so ne aba nipam no kure se wo hu kwa bena ne be kwa akɔwe e bi kura na aboa no saa yade bi eso won ho wo kwa akɔte wo be wie kyerɛ no se wan fa ma wonu akora through sabio enamu a e bi ne contact ye se muti hei ba ko betumi aka no yonko en na trotro mu tena trotro mu a ye package sasadi ne ye mpake kura che se tie bia ho no mu a kwan na onam so no kura no be sheki ama ho akotwi obi e kwan de yan no kwan no obo support wo ba bi nti obe so odoje na ga kwan de fa se ma odoje I said that odoje anaka odoje abon se what you say ayo me say na ni chire mu ye me nim say bia nipa na nam kwa ho na nipa ne ba chia kwa ko bo bi driver na doje portu no no kwa ko bo mu dan ma nipa no kra kekan wo mo ho I serious pa say e wo say ye timi hwe na we no kra na ye say kissing so ka ho emfiano nti wo mo a omode mfiano konkono chiachia wo mo no e wo say ye very very careful say nya odofo bi a wunimu no a o kisi o cap na seven fa na asamonko yes monkeypox o kisi dey o cap o be fi bibia no a na ye o cap ano e na ho fi ana se odofo bi sure na ye rentu ase na ebiem ebiem na wo no mo a e no so trendy they say o case so trendy o no kwasem eno se apam eno asasem we mete ye no me hu dwiri me esanse enei bantama senior high school die na koda enkoda sa ababa wa siusi pena man say so UK na so wo UK no nkyerese se bi wani no aba ande no kre ana ani obi ka wo se honam no ete won ma bibia nka no kra na da sei se bibia kwa akoka no ana pam ani nso nya ade a obeka se bia mekwa akoto bi odwa so na de sia na mu se mfa se bia skin we ho ka yetimi adokta fo nim de no mu nyanse mu mu timi twa oto baabi ana wo skin ne baabi no mu de atare ana se skin no akora mpo no se ko ba se ade ni firi wonum ne kwa ebetimi ayekotwa ebekọ so hu ana kotwa so da ho ensere na se ani no eba ba kata no o kan edum wo da hwa wono mu asabi o mani ye o mu ye hwa amane ne apinisi e wo mu namu na ro se wani ye de tuo akwa kama aboba ne bia kwose so se ne sitie ena ye school mo fra no eduru ma bia wo dwene wo mu ho a won mo ntiase ne ye se charity so begini we ehie charity begins at home tia ye ma no abata binom ye se bi mo de wo mo samte kra na eje wo mo magoro wo kwa wo ka twade asentuma ma me ba ka jo se watete wo ba wie no ba tete me de so wo se su ne ban no a ene abata ebi mo so kra ni adaje no mo de ahwemu mo apam wo bo on ma wo sori ahoma chinye bi mo sori 3 wakwa tena dwom dwomfo ma nkanka wo kwakora no wa hunu ba ni mu emema ni bi nso ono mo a wakoso wakwa ye adwuma ba no na ade asa na akra no wada na me fifia no papa so fifia no pa bia be ba na ade asa enkora yi nko a de bone ho a kwa ne ho a no apene ba bia fa nti ya na nti de kane ne ye nko ho nyina ne ye kɔ ho ne ye chiri no ene ye yusu na onim se maami bi na no na metie ewu man bi asem wa no wo ka akoda no ne ba akoda ketoa akora ne sua na wo ka se ne ba no nya girl akora no kwa wo check ye bebe KG2 ana class 1 na o se akora no wo girl e wo school ana me ka se ahanya abrochire o abrochire nkora no de ye nim se wo mo no asase no ano ye de nioma bi cheche wo mo ama nkoda no nyini esua nenti no sa wo de sa abrochire lifestyle no aka se wo de ba Ghana ha na obenya girl at the age of 4-5 years KG2 class 1 ja ye wo de yam tonyo mo mfra akora no a
wo maame no de bibi sha akora ne tirim enti hwe sa akora wo gina class 1 na wo de ase ne tirim so wo ko school mu a wo girl wo ma akoda ne fo na wo kita ya je sa akora ne use class 1 class 2 no hwe akora ne dachi wo da wan kasa picture wo na yen hwe nkane no sane ne maame no mo cheche ye esi bifa kane no are you serious even mobile phone no ba ko training college kura na use bi na wo nya use bi just a phone book ankane no kura ne gina mo nchen so ne dware ye na akora na nim ze bia wo panyini bi benti me kata me ho but ne no yesi ani bie no ba enti yesi sane yo memu a ne no nkyere ga sabio efie nyansa no so ye ntontwa bonten se me na da bia me kan enu nimde de be ko nanim ewiase besesa na ewiase ne so ko nanim esa nipa nso no wo adjust sebre dane an wada no ho bi enso adjust no adjust in a way say enkofa wo how bia enfamre se oba be use phone na bia hwese wadu efie bia bia phone no ye very necessary sure obe use so a for bia educational purposes and as a school asem over time what's the bibia de ama wo mo bia no wo free school ba wo de be homework na wo hia research bibi waje wo wi a maame waje phone no ato ho akoda na ekoda waje phone no wada without the phone me se nkora bi wo ho no mo kro ne cartoons ya ehwe sa maame no akola no wo betena TV no ho an attention be wo ho na maame no so enya ne ho no waye de openti no akola na de obetena TV no ho frewia no wo free school by na ma de asase to maame no kra mpem ko se ne ba da na so wona akola no ti TV no ho no waye focus on hardware woni agro won 19 chinchin eti maame no so no waye okay as TV de no wo so oh but esa won so no we careful now regulate sanu mo nyina wo bra akola no de beda wo bra wodi bedidie wo bra wodi be dware bibia wasese bibia kama enti so wo tene akoba bia eho etro a wo maame no ana wo papa no wo behunu as a responsibilities no so etoda apam wo ne wo crofo yi no mo jaya to maame fo no so mema no wo me jai asade ni nyina to mamefo no so no ma but edin enye no ma sapam eno na me ne nkora na eseye no enti akora bi wo ho no mu fidie emi aboa no na aboa no emi apa no na apa no nso emi asase enti enye okrokon maame no papa no mofra no obia wo na sede sa pepepe na school mpanyimfo so wo ma sede o mo ne de sede wo ka say charity begins at home ansa na akora be wure school mu no na kane no ye de ensa to ye ha so ya so sabre no nso no ye nim bibi sure ansa enti ma me ne papa kire o se wo kɔ no enya yonkobo eya adesua enti bo se o yonko na o book no ne madam be kire no eno anayo nenso ne madam time kire akora bibi o ba fie na ahwem na aka se wo se nya sa na madam kire me so de madam kan se no wo fa wonya madam da bi madam se ya ye nkɔhwe wei nti saa de no wonne kura ye so fo so na wunya nti sese no eni bie ne de eba nanso ye nka tete atempo no ba bia kwampa ne da ne ye mfa ye se wo ba sayi a wo sama wo sa akoda ne ba bedane androba no na monte so no twitwu a wo do beka se bia mfa ho sansa ye wo ba daachi bi wo ba kwa monte so wo ba yes enya se ye tiri yen sakora wo so obetimi akwa passengers a won mutu kwan makwa share konfronfo wo betimi abotu akun wa bro nkura se wo maame no se wo hu ana se wo maame kura na wo betimi akobo ni din so apam wuni wo betimi a shootu because se wo ni se wo hu no se wo hu se ne tie no enti about no na no pay yesre yentete ma ne yie yamanu a yade ye bibi jeje won magoro no ebeduru mebi ne bekwa tie ye na wo yese ye nhwenkura eno so be ya de so abato ye so eno ko school mu a ye mo akoda achem so akoda timi twitwi woto na da ne to ase no wode nam ho na ekoka yese obi ya nka ne ponko se tini esini tisuo nie minim se wono ni fie baba ni ho se ye nyitire ho se ye mintimi hunu so wahu enti wo dress ne basa ne nkura de na monten so saa ne oma we nyina ya tena se ye nhwe han ye se technology nti ma ye nka ene nkura na se ye enti se ya tena se ye nhwe han se ya wo man ne de abekọ anim aban ne be na famu na ho mpese na emu aye fi a na ni pakro na adwen ye adwuma se emu ye kama na ye komfo ene ohun nsonso ne ye de atu afra futu fry okra de me nko na sa asem no je se wo ka kura enye yi
Uka enyeyi rasta no de. Apam Yengurem na dia ne kita wo de legal de bokrata ekuta me. Okay. Me san wo daybreak. Sa na the new finder so ekura me wo ha. Me wo the hawk. Anomana wo tru no and afi the daily post so e ka me ho no pay. And am John so the chronicle e wa ha no pay the enquirer e wa ha the inquisitor national standard and so ekura me no pay nti e do so wa ha. Yo apam fa yewura mu na yen hwe de bo nkrata no de omo so de nam. Ene mamemfa daily guide de bokrata no ento ha na anopai mi hu Yewura George Kwame Aboagye or ranking member at the energy committee no na wone ne colleagues na ehie and was say stop talking, put the lights on. Minority and e ka kire Yewura Ginapo say wonya kasa no makane anu nso anopai daily guide ne wotwa na wode ababi eno no na adaji Mahmoud Bebo Baumia doctor kane mampani abadi akire kratafa etoso nsia no wo pachew wo se sankugo na wodi ne 2024 ema mampani mahama we ne ye no wo pachew ene ye chew pa na wo different MPP for so ekosi Ghana for so anopai edaha na Yewura atoba forcing wono nso ene ebo good board of abaso so won ma ya de pa ama se Ghana cedi no etimi egina na ne gina no dollar afere anopai krata no etwa ediaba na ensu etoi na ebinom efie yiyiriye akwan aso ahodo yiyiriye no wode abeto se adenta nipa miensa enefa ho a wo muti nananom wonse do eno nso ho nsem anopai delegate democrata no wetwa ediaba ma yemfa the chronicle ento so emfa mamwe na wo share kratafa etoso mienu no a Chief Justice Gertrude Araba Esaba Saki Tokuno ya sisi amami ya suspended no ni mfonyini ene dahai abeto edwa ese one atemuafo ahodo beye aduanan enkono bi ya eka ne ho emre bi etwa mu ye grante allowances bi ede ma wo ya sa allowances ne ye kase ya ka kire wo mo ama refund sa sika ni nyina na eba ne sen ya yesi we die judicial service for na mistake no na wo mu hunu se Chief Justice on wankasa wo ne official residence a otim fi aban de ama no se Chief Justice a wotim na aside that no so no na sign ma no allowances to say de wo rent dan any judges ahodo be ye aduanan enkro bi 49 nti ono ka ho 50 sankrofo no nyina no wo mu enya sa benefit no so judicial service for no hunu se mfumso bi akoso wo baabi no en wo mo alert sankrofo esu we die yafum na sa sika we na nkense se ebedi mu ho wo mo kai wo manyi hu chimkura wo ma refund sa sika no nyina kratai de ho nsemo aba dum so nkania adundum enso domkuma no ekire mu se energy minister John Ginapo won hwe na wonye hu adwuma no wonya ekasa no ho ensemo kratafa etoso mienu na de etoso miensa Owura John Peter Amewu kane na oye mrasebedwani de ma hohoi abato mpeswa so 8 parliament no emu na court eko asetena enu akoforidua court of appeal ye kase wo masi opanyine kwan se enya de a wo betimi agi sa de bre no ewo 8 parliament no emu se na woye mrasebedwani ni tuchu ene Santro Kofi Akpafulipe ena felolo bia ye frɛ no sao sa case no a eba 2020 no ho nsem ruling ena Koforidua High Court no Court of Appeal mum de ho asem aba the chronicle de obokrata no so edibi aba anopai anena memfa rento aso the Ghanaian Times the obokrata no ena ebo amanie Ghana Coalition Against Galamsey ana wade to aban no anim se akwonta man no a aban no enye ho hwe se wade o begina mara no womo di aban mu hwamo ye pa eni Yewura Kenneth Ashigbe ni mfonyine eda ha chese wo bo amane na amasaman circuit court nso ena one ma sentence ya branch e bi 3 years ena wo kwa akodam ne master woni ne ye adwuma camera na wakofa wo go wia ya ro ko sabu ko blog edi ya kire no awo ha
One so ne deɛ ɛda ha na notorious andro baby one so empanyfo akyere no na wonkɔkyere no a na sɛ Togo na wɔn mo kyerɛ sɛ andro baby no wɔ ha adwene pa enkramonte so ne dɔmen ne mpɔtamo ɛne miamia wodo a wɔ akra ha deɛ na wɔkyini ha kyerɛ wɔahu ɔbɛdwo wɔn nneɛma nyinaa ɛna wɔn ma tresi no Togo mom ɛna wɔn akɔkyere no a wɔbɔ mo amaneɛ aposifoɔ ɛde ababato ayɛ akyɛsɛ abranteɛ no wɔn mo akata n'anim sanso ɛna Chairman Dema Parliamentary Select Committee on Human Rights emunsa nsɛm wo mo so ɛde aba ya wɔn mo ɛkyerɛ sɛ ɛnɛ wo hwɛ mo paa no a bambo mu nsɛm ɛfa no wɔman no ye prisons awodoɔ ya ɛwɔ no duafie no eduruma bia na topic akra enti mpanyinfo nhwɛ na wontu ho anamɔ ɛno so wɔbɔ mu amaneɛ apamfo akra to aso na yɛnkɔ yɛn ɛnɛ me de break the bokra ta na ɛto aso na Adwoa di kan abo so nti me na mo so bio Chief Justice ya suspend no ene mpanimfo aduanan kono bia won ma refund wo allowances no anopay day break nso etwa bai afi wo de afesi awono mfoni abeto akire na otumfo award a woyei wo santemantam no wodi bi anopay da ha na Alhaji Mahmoud Baumia doctor ne mfoni de akire no wo 2028 sa wo so no ba waka ya no pay daybreak freedom in truth nso watwa na wade aba na ukọ entertainment afa ho a wode evangelist Dana Samwa ya wawade na anu ya odi hwanimu wode ne mfoni aba betum en wo se yensi asofo obi no mkwan wo munyai so boloton na wo maka kire se Yesu moja abra gogota hokra wo munko hoda wana kasa eno ye Dana Samwa evangelist Ghanaian gospel artist and pay daybreak we trebi ya wode abeto abonten for the National Enquirer and so emamo na osha front page ha o mampeni John Dramani Mahama ena ne mfonyini eda hai na story no ankasa no ewo page 2 wo kire se we die atadwefo wa contractors ya ewo mai emu wo mo atede sanse na wotwe mienu eda yanumi die wo mo hwe ni mu se wo mo ede wo mo kanyina Mahama $10 billion big push no eba enti contractors ni nyina no wo mo ebenya wo mo aketua wo mo ayade wo mo kan fie miensa fie nan fie mienu wo mo nyina wo mehwe se wo betua wo mo ka ya ensem no ewo ahanum esei na wo kọ kratafa etoso enwotwe no a National Petroleum Authority wo mo ekire mu se adwumayefo baako a eya aban ani hyedanko nsem so aba anopei ewo kratafa etoso enwotwe emise de aka no nyina no apam abobobobo so enti ne mensa enkomu biem ne nya kwan ne yenye stories fofo no a nkrata no so de aba yo ene na memfa we nto aso confidential wono de obokrata no na ebo amanie na anoda one mo Apal governing board ya omba share good board once and some eso na o ma Ghana photo sam for Dr. Kesa to force na ebo amanie say ba one ma bai good board ba ye nche na so sane waboa ama o man ye sidi no ahoden mapa atumi akon na afie kura no ye godu emu dwadie atumi agina so wo mu oduruma bi amanframfrafo bi a wo mba befra beto ye gold ni ade wabra wo mu krampo ennamra kwan so no saade ni nyina gold board adawruma yayi won mu nyina afiri won mu na se aseda enka wonom na National Petroleum Authority dia no a na wo bɔ mu amande no eno so wo de ababato kratafa miensa wo de confidential de obokrata ne mu ana GPRTU ezeda dwadifo ne wo mu fa hyɛn wo matede nyame yadomu a memende di animu yi na GPRTU fo mpanyimfo ne ka asanka adwumako ni nyina ekire mu se won ba bete asentuade aboɔ so na atumi aboa sanse ene wuhwemu a yate fuo so sidi no nso ahoɔden ni pagya na paganti ɛwɔ se won mote lorry first so na adawafo ne afi passengers obia asum etumi edwonwo na owura bi so appetition mampanyini Sir Chief Justice was a abajoko be se numu a committee no amampanyina pa no
wo mu gya wo no adwuma ye emu nsɛm so ɔde aba beto ha sei ɛna ye rapita mewu ɛne nsɛm wana Adwoa ɛna wo kinkan no ɛno so wɔn mu abomu amane ɛwɔ ha sɛ kyerɛ sɛ ɛnei enwanam awodo ɛwɔ sɛnka papa wonya nyinaa no wɔn mu de akwakodan sɛnka yɛntwam kura wɔn de injunction ato so ya ɛno so mu asɛm ɛwɔ ha ya wɔbomu amane na mmarahyɛ badwane a wɔgyina wɔde ma ade hyɛ wɔ adanta abato mpɛso so ɛnso ɛkasa papa ni mfonyini ɛda ha wɔne nsɛmtwerɛfo edi nkɔmmɔ adamu Ramadan ɛna wɔkyerɛ sɛ wohwɛ mu paa no a eduru mra bia ne nsu yire won nsɛm no yɛde adane amanyɔsɛm MPP ni NDC asa aban bia betena so a minim sɛ yɛ fashion show na ana ɔmu yiw wo bia pɛsɛ ɔmo yɛ hunu sɛ na pɛso nsuo yiri yɛ no sɛ wasi anu sɛ de yɛ o wo ntumi hunu anamo aya no mpɛsɛ ɔmu tu fa ho ɛno ɔkyɛ saa nneɛma no wɔde yɛ amanyɔsɛm no ensu yiri nya amanyɔsɛm enti wo mo srɛ sɛ yenyi saa nneɛma no mfiri wo na yɛnhwɛ mpa no poma sibrɛ na entumi nyina na ɔba pa Joyce Bawa wɔn nso ne mfonyini ɛda ha wɔn nso ana ɛkasa ya wɔkyerɛ mu sɛ wohwɛ mu paa no a sidi no na hoɔden no epagya kyerɛ sɛ mampanyini wɔyɛ adwuma enti adwarifoɔ enso entete wɔn nneɛma so na Donald Trump na eni o wɔn nso mfonyini da ha na watene ne nsa sei ɛna microphone si n'anim na ɔsɛ wɛ Miniano Russia no Ukraine for. Isn't a quantity I came at 208 chat. And you will be Anthony to one accordion to her. Wouldn't ya? Ya, we get to Russia for ya, mother was a mona. I could in our Shamon Sano, Ajabro. Was Sresans or Bemus or Becassadia. I also be adding a dear at 2B. And also so or Bomo Amania, I will have say. Apam de Kitani a day na Yanfantua. And Omra Facebook, Sompa 106.5 FM, Accra, now for adventure, and somewhere if we go on Crata and online. No. Now also do the Ababe Tosona, Yefe, or Baby Binsua, now or the Awono, now Yadinina Trumo. The new finder the Bokrata and Mede Trasso. Now was a government misses mark in treasury auction. Edakrata fair to son kron. Enti me hu treasury bill and wodi no mfuni abeto na bonds so edase na unya kan we pena bond holders. Was it the treasury? Treasury. Treasury. You. Man tin treasury auction. Ana. Oh, that be man te. Government misses mark in treasury auction. Sir, I draw on our challenge and wote. Aha, I don't know maybe sir. Ana auction. Oh, there be treasury na me bisa. Say dear treasury. Treasury bill. Yeah. Enti the new funder at the aba. Na yesa ebibrem ha nyina dwumade bia to dey say 5 tech. Ghana na yebe hostu. Na ye hwe ni mu say yenya kura 1.3 million dollars yensa betumi aka ede afirim say ye GSC na so na ye de edi dwuma no na panin bi a wabene pa wo your obstetrician obstetrician obstetric or your obstetricness obstetrician and gynecologist. Me ba join o ko na sofo. Okay. Mesra opa no ya apostle. Apostle Apam Dadaa sofo ba ko no. Good asemu. Na wose ye me ye ne nko ho pa na ema ekwa awoye na ebinom nsa ama no. Dodo na ye hypertension. Nti ye me ye ne nko no so ho. Emmanuel, Adwoa so munsama no. Boy say na ye ni CS ewie kura wo ma ne ba no fo ewie ya watina nanom won se. Owo kura no to ho na. Owo no to ho na. O se dodo na hypertension. Nti hu kwan e befa so a ye betimi aso ano na ye nhia ema ekwa awoye na wono etina nanom won se do no edodo. Eno nso edaha ya no pay me boso ediama ye tiefo. Na ukọ Sunyane Teaching Hospital nso a wono nso abobi so se kidney problem wo ma record papa e wo mpotem ho na sa kidney problem nso ebeba no e wo ne fare by pi bi enuane a yedie ene ya nom ne ya hodo nom ne ya brabo bi a yebọ eno ho nsem anopai the new finder etwa ede by monkeypox no nso wo se atoe mantamu wo mo nso anya baako ya no pe krata na mfensi a wode ababetum sesei Accra Metropolitan Assembly ama womaka won ho na pani a woda no eyewura Michael Kpapo alote ene wo se baabi a betimi ate nwan a ene wo no mu a
tonton niema ewo ya kwantempo ahodo mfimfini baabi e wo se nipa fa na wo mo agye ho afa no wo mo moden se obefiri ho na woni adwadifo bi na edi nkuta ho a anopai ni mfoni eda krata no ma ye boso edema yetiefo Ghana Meteorological Agency Ghana Meteo Ghana semna sasa edi we no mese wo bo no anya hwe yi a Meteorological Agency because aro ho ansa na elwa Meteorological sapepepe Ghana Meteo one mo say o de ka si Gmet na ko onim Gmet for say enso na eto na anu a ye bo ho sujete na nipa miensa wu na binuma to nsum ne aheno afi na nakase ebeto no mo bro miensa omo bro miensa kire se enra adenta na wo mo se miensa ena dunkwa baako ena enu ye de ye hunu wo mo aye hunu wo mo ka ahase ya ye do me he ye hanso ba amane esa baako die kwa ka mo ma esa enum chombro miensa eno kwa de ya tie no no yanko obono yanko ahafo yanko western okay eje bi ye ho no nyina nso so de ho ana wo mo kyerem sesei ese nsuo no na kese ye pa ye ba beto kire se ye se esa pomu bofo na wo te nsuo ano no we se de wo de pia na wom ntie tire ya ebetopa atona kese eno achi enya firi bosumi we mu aye ko June July e ho nso de se won so na nsuo no topa eno ye re na ton eno nso e ba betopa anti ye nyina ye na fe ye nsisi ye hu ye ene ye gota ahodo ye sisisi no ye nhyase se entete team Burkina Faso ba bia ewra Brahim Traoré wono mo ede kwantempon kese bi wo mo kan ko tade asphalt bi ede ato ye mampanin dada Jerry John Efomoto Rollins anopai ewo the new find them any apam when Mr stories ne de dodo no aboho so na ensuo na sam na ne ye ka no atorenche maboafo agi natuku nadmo wo mo ese sesi ade wo mo yire ne mamu pampe wo mo research any rescue teams no wo mo boaboa wo mo anopa se de be ya wo mo ebetie gum na adwumadie bi esese wo mu di eboa no wo matimi aye na eno na enipa dodo no aka se asese si ano krom ha eye Ghana wo mayi emu no ye wo national annual topic ya afibia eni na watch baako eni mienu so ntam de ye betena radio ni TV so online Facebook bebia ensuo ye beka edidi nkomo ayemu interviews akese expert aba na ye de you relief items bia enuane ne niema anu na ye fa ye to so ye ka na watch baako na akoda na ye tetete wa ye nyahwe na afefofra samba ya sabet na ho asem kro no a emfie be de ohoni ya kan so ye tumi nya bia ehu pumasi bremko lasting solution sa ampa ene de mi se eno de yi some America she and apostle mo say eyade a ha dwene papa na enkosi da ben so na sa asem we ye bekoso aka someone motem ya ensuo to a eyiri famo enti da bia wo so ba kyera wa ma ensuo eyira fa wa ma ya bre wo mattress ne ade so wo eduma bia ya ma adwene ne nya adwuma awadwoa wonim se ba bia wo tie yi emra ma ho kwan se wo se wo tena ma Kodie wa kan na me ba twero no ko se ne mo de asofotade na hye me o se o de obi beto obadwemba ho o sini dan e wo botan so ensuo to emframa bo ehim ena de ba kun bi nso de neto obakwase ya ho wono wo sini dan wa anwem ene mframa ne fa ya na anwana kora kata ensuo to ya na atwa fa so enti yenhunu ba bia wo se yetena na adoma boa ye se ye betena amana mu a amana mu no ho no sabi ohia ni ntena ho wono ma ewo bie no na wo masia mana basoro ensuo to ana na mase na ni fie no konkon nsuo nani na andra kraka soa ba ku bia na metie wo manfo no mu kire mu se chese wo mo se gates no emu no asisi enti nsuo no to ana ebu afa so ne mi se gata no mo gata no a asie no enya me no mie na kwato nwura gum se wo hu ade bi wo ho no mo a ye ntimi mfa so bo ma aban o
enya da bia na wasa aban beto ogata mawo first no ansa no mu ade bi wo ese kwasafo dwuma na wo hene no anka seti meji sine na so obefre communal labor obi ya be bi but no yesi ye jai adan ya that's the question. Nkurase ne de da so nkuma ne de da community. And no was obi amfo bia. So wo man ne sai a ye be hwa amana sai ye kire ha. Wa kire ball ani sai ya. Wo akwaja atuma. Na wajatu ba ne ye ka ho asem. Meni Akosua Asare na enye me nko na me hu ye kwan so ye chi ha yi. Kwa brane aseda kwa jane nan. Eno wa kire ne wo polity mu akoto atwene ho. Ena ade na pai. Ena chese anope obi didi a won fanche sanse airtime na bufu so apam se ba bia Ghana yanyina dri 68 years ni akire wo man yanyina oyenhwa ko ye panyini bi kura no ana wo ye nipa wa ko na ho bi mu dada de ya ne se we se wa hu ye pe heaven ako nyi ya na yeti asore dem here baba ya na yeti asore dem a yese hye nkom ye kuro no wa na ye besa akonkremo dem ade yeti akobofom ye kuro no abesa so akona nanom abosom so asa akogunsa se wa udi uhuni se enu na ko kinata kan ye na mo ante ase part time Christian you want to fight full time devil you so serious you are joking you so serious ye ka de bi a woman no ya na ye ho abro na abro no so bekwa atia ya ye se konfo bone si kuro nhia wotimbi na wo ye oto abro nso atan yem wotim di onti nadmofo mo ye adwuma di basa nadmofo mo adwuma sore pa nadmofo so o mo le kapre so mo so betimi aye bibia maso mo bedwomo kakra because ensio kese ya eto enye ne yedi kan se ebi to wo Ghana ato no mind bisase ye nyase what you say 60 something years what is in so afa wo moda omukro omotinsu omotinsu no ba ye no ye ntinsuo so no nsuo fa ye ekwan nyina ba bia ye flat no ye ne nsuo be yira fa ye no obi abewa amane se megatemu achokinti aban mete look at this. Asaba na woka so lie of one cry biomoka na me se na no kuma se kageti amonte so wo bi didi wie to ade no to twene anam se madam na se ahanya ball so wo se na zoom lie of adwuma ne se ma anto antwene wo zoom lie of na se na nti adwene se kwabra ne wutiri mu no enti wo didi wo ufia wo batu wo anto atwene wo ho se zoom lie of me pra wo ho ma nyansa duru ma bia ya sebio yema sebi ye ne ya adwene ne nya adwuma wo anya nneoma bia na wasa aban ba kire wo ade bi wo ho no asa ne wo kire wo ba se wo didi wi a hohoro wade mu no sa na wo panyini no so wo so ye wo ni mpefe se nsuo beto wo se ma bie meja na me twan se nsuo no to a e be fa gata ni mu na wo adwene ba na da o kiri mu e konso a wo de wanya asase ase droba mu nsuo se wo pipe ibi nom obi sa sutene so tena akọ ama nipa na akọ nom malaria ne sa typhoid ne cholera ne sa nneoma no yade ne bayi ne ti ebeba be hawo a owi abebo aso owura fi sa atosode na akoto no odwom no nye wo na adua de sure hanti nso na etene kọ no na ebidi dua no wate abrewo nse tie bia obeya mana ba be kan enti se wo se ko ne mo a mama we entum na mi say ye call time no kora na ya so narcotic control commission ye nakokfo narcotics na da wote ne say me mashime narcotics control commission ye nakokfo womo akire ababa wabi na oba besi a chese waka ne yamu paint abo ne to brazia na enroboni ho adwumadie no wodi ye kire no wakotoka wiemhyangina bia oba besia ai ya chese womo se bag bi ekura no womo se chie na cannabis bi ya enya asem kuma wo iti womo nsa aso ne pechi na yesi cannabis no be 92 slabs ena na ekura no ya sesia no wo mo akache a nhwehwemu ekoso na nye no nko na no kwasia da so wo mo chi wo bi so saa e wokotoka ho eno kra yesi eyi custom officer bi ne boa saa brantie no ena na nko wodi no bone no free Ghana ha akọ Europe ho be ena wo mo kire no eno ne yedi hu nkomo ne ye kasa saa bambo adwuma kuofo no a nkese so wo mo hwe ne ye de etene no ubekom na dodo no akora na etachire di saa nipa bonefo no a esumu empa wo mutiri mu da no ebo wo mo no wo mu di sansem hu no wo kuro yi emu enti e ho asem
wo hanom say yesi enrobon de 2 scale so a ewe be 53.6 kilograms enye easy eti kenye sika ke 20 fonyi no ene da ha bag na suitcase pa ene da ene hihemu ena ya package no kama ene ye di agumu chese nka abaka say adwuma wura nka away business owner eti ehun asem wo ha se siasa custom officer no ene wo mu ayache wo mu aka ne ho nyina no wo mu ewo kokum ya nhwehwemu koso wasem no ehun ade inquisitor enso di bia ba no mame announce phone lines no na apamfa ne de no nto asotew na ye nkoyenim we shall for lines no I did dwuma na no penny 0260 196064 0260 196064 and answer 0260 196065 0260 196065 and no pay ubetumi afre na wachire wadwene e dia fa ho stories aye de ba ye no say na esiti na nka pa me se me mo abam so obi aba homa no so ye mfa no tew na ye nkoye nim be ba cho wodi ba bia kasa free ye mo achi ho. Hello Medafo, good morning. Good morning, mama na pom today. Wodi ba bia kasa free. Yeah, me dey attempt to say the complaint from the guy anya so Sompa anya so yo, what am I mean to we? Iri kan man ban jaka sai majina ta Apam Kodie bi wa kan no nan ciya go a kan na nan ciya Sompa ma nyina nan ciya nya so jun nyina ta ko nya na ne ba ko nya ko complaint from the mass organizer. Me nya ban sama ma wo bibire so ba ku mi de be kan wa san kakra. You go to access na dia ni ke CMB akra buru ani mo no kakra mama me akwaye tendo do akra central pa akra do la are kintin no ti say no ti say mbanza ni so mpa ya mo wonde what's why you here for Adwoa chrowe mame na ye betu ho na mo CMB here for CMB no okay you okay Malam Junction office Africa ko makapia total filling station opposite before end of the head no on the road near 3 and 3 lanes 2 lanes na say aka 1 lane e ti ada car from what the inner lane so who obani bus say wana say no what your speed e da ba outer lane no e ti consultant ya kan wa some sample bo nya enyere empemwa the possible asofa over asofa now Sanapo I was focusing road in Swa. That one, Mamma, planning, and Yakura, I'm so a moment the Armani, or when you're my now, mainstream country, now, Madam Mokum, Adwoa, a class and transit. Yes, Rom, study about for by 7 months of no man will be on for no man day, and what you said is to your bedding. You, Minsumedasi. I was your way. Kwala no frɛ no so betimi afrɛ no abam bi 0260 196064 beba cho de ne baba kasa free. Hello, good morning. Wo de ne baba kasa free? Morning, Aba. Na ho ye de. Ati yango pa dom. Yo, oda ma wadwen kyerɛ ye tie o. Ba jo le jan po am de hu hia me. Kasa free te chimai. Yo, ma tie we. Ayana tembia ya kase inema bia insu to na ball na da de untin fa so bo em mpanyimfo me aba so de kasa ne ya mistake ata kese sabi eye ma me ne papa na tete ba akora de uja na obaye de ope enu ntina ye wo mra e wo men mu se ye hye ya na ye woni pa so mu hye ni pa se ni pa ni mra so sabi mpanyimfo ko bobo sia se ye de ba ba ye wo men mu ye de abati ball e da beti gatem skana na fine to skama me fa anton chen na na yentimi hwe nipa mani panim raso o mani mu ne agya obi ara esan sese wo no panyi na ngata no mpem raso die ene na ga na obi a nya ne fo ahuje na obi aye de opeteze obi ama de opeso obi ope no ohwe do atene na ade to na ma me ya yere wa na kamera bia capital na wusi wo no ma ye de e ka brewa na sa nipa no ngoye emra funa na so mutim na ne se do mu ye nipa so mutim raso oye ma wuja nipa obi do ope ne mo wo mu no bambo nti no ne ye da wo no wo mu so wo ye be che no wo ye be bonika ena ma wo mu ti so mu nyene nka wo mu su asetam de se anoma wo me do mu pente se mpanyin vo ne se wo mu enhwe mfa ye ntuye no ma na sei ebo medama se nyaba mensumeda se o ma na sei ebo enti wor mu nhwe no mu mfa ye ntuye wei ayade o de na mo me pa cho yanko ne nko fa ofofro nso yi warama ye mo chi wo de no ba bi akasa free
Hello, good morning. Hello, good morning. Maybe you didn't be a free. Wa homa ni ni muame jina yi kakra ma me why Debi emu nye kura Steve ya said ya wokọ benkum so no ma me na anope wabo awuram line ni so ayehye me mbese me kato na kasa ma me mo afede ye wada mama me nti o ni aba na bo aba so na oba ye no mo do wada ma say oba ye mo din me tiewa umnya mo din obi am ni do oba din ti e to bo din u din no because oba e ti e Mati mebo mi diam wate why Matama edi kampa ye ni aba ni aba bridge do ho Steve kwana sabra o line no enim wa me kete emunye yansan kwana yankofa ofofro nso me ba cho de no ba kasa free yeah me from me toka yo toka domi kwadenya honorable excellency Alepin media ne say pacho ya tete say ya mutu mo tete fe ne so o mon kan kire o mo drivers no so say short na o mo kono mu nyai e be ofi kwadenya kwa akra ko betu 25 series or do we see domi see atimota ti alajo ti secretary tomo jimpa ti pon so mo te so dia de o ma se no mo so kata ti o mo drivers na ma yen na se ya te so ye nte so ye da se ye betu ho anamo na ya hwe sa asem wenti oba pa sa o jo to ho no mame ayo yenkodi nkomomra me ba cho de ne be ka sa free oba ayima anopanya ni asum green kan anka won so odo mpacha we ye wa uri abe ma me kata si asboy e ayerin so no constituency anapai manuncha mi MP aya obatampa aida Adwoa Asare yobi ambana baso ejuma sumo de sumo ne mai for awo ayerin so no constituency mini aba o man gana mu awon ye good leadership ye good leadership ya aka nyina aye effect enei say you for say obi at the baller ego gatamu ana ya cheno ana ya jelu na ana e wo video e wo TV so obi ahwe bia ofo say obi amu so ba ko yi bia no correct but yet your manya ye wo dwan to ahene e wo man ni ma obi abone a obi an to na ko pa chew ma ye de bone a cheno e bi say ye nyina ye ma mbra nya adwuma no bi be bone no ba ko pa che na che ne bia ye wo say o man no anya de e be adwuma ndi empayfo kana ye wamra ayefe ya kono ewo bukuma aye de adwuma o mangere me fere nto papa asira now essence emra no achi anyafo na enche skafo nti na emra no emra no anya adwuma because ko amno a oho emra no enim skani enim ohiani the oba africa ha dia ye emra no achi anyafo nko enchi skani nti edu mra ye mamra no nya adwuma you say Omegan ye for many ama dachi jiba benya so emphasize because Negalan say ya ese ensoni ensati eye scafolo ana eye onyani ne de oloko ko pe ba de so onyani ne de oba ko pe ba de bi no wadi ewsia wei aya Ghana fo bi no adwenkyira wo no mo ekire na no pe ye fa ade ama mo yemfo foforo so be ba cho de ne be be ka sa free good morning we de ne be be ka sa free yo what are my mention okay and say in so ya explain me the same in phone ye me bi so am say dey bi en so it to an yiri ye en so contract ye o man musila ye open brain eno ya sam oh ye just say na asiri ye bi ye just home en so me higher me fabric system ukọ a fresh countries here omo that is the ya to form ye take say na pan ya pan ya so ene so ni to ana fa ko fun tan na wo mtinti emusi a na mo si wa kwa koyi minim ye ti ye Ghana ye di independence da sila that is ye nyina ye bie so to wo because ye mu na so
ɛne yɛyɛ bie so a ne yɛde bɔɔla yɛankasa ntimamufoɔ no ankasa yɛnso yɛde bɔɔla ɛsan gu nti saa site na town council na ɛwɔ hɔ mu no a ɛmubunu no hɔ mu nyɛ adwumayɛ no ade ne yɛmfa saa ɛmubunu no mu gyinagyina corners na nipa ne yɛ saa bɔde no a yɛakye na ɛsiɛ na ɔmo kɔ fiefie sɛ fɛs ne yɛbɛto hɔ a ɔhu yɛ town council foɔ ɔba a na wɔduro a wakɔtam na adakɔ akɔsie yɛmfa saa ɛmabunu asie a sɛ adwuma nso wɔ hɔ mu a mobɛtumi afa nkɔfoɔ ma ayɛ saa adwuma no ma ɔti ɔmo ka because nipa no kɔ na yɛkɔkye yɛbɔ ne kaa sɛ sika no ma bɛgye bidie tia saa nipa no ɔyɛ saa adwuma no nti yɛsrɛ mpanyinfoɔ sɛ bi a 100 years development plan a ne yɛmu sɛ sɛ ne yɛkɔ na wɔbia na ɔde ne manifesto aba na tresre sam na 4 years 8 years as no one shall continue to go ayara hosem na apam yenuano no ebo ho amane sɛ town council for obadwa first ne yetimete wo sɛ town council for ba amerika bia be shomu le bia bolasie obatam firi ho no ene sade na yadwuma yenkomra bi moyi me ba chode ne ba bia kasa free so ya fam na about me kasa free abokobi yo me robot ma mentie we me don't want to look at my dear moody radio instrument and work the boy my Ghana. Now, make us a cry will be on him abokobi at the Copantan village, you know. Let me say, bridge blue on the sense, yes, one friend or donor. And say, a tenia, the boy, or donor, and I was second. Now, no question, says, ocean on one. Sense soon, we are a filming station on washing day yeah and learn so you toy which means a star where you na social area man and now what saying so now when any fans will be at the land case here in school against so team for what feel on me and we baby quite crabby yeah and so no at dabi obo me ensuo no kwan no ana wa ya feeling wo ho wa feeling land in and what you can carry serious obi ho no bia etin kan wo satama make an yin do adwoa chro sa asem yi mame na yebetu ho na mo na that abokobi kan for omti hoduma be no mudi won o man wo na etin akwa di say u sika ase wunya akwa beto heaven inti ya fo na etu o man na ye ho chire ya ho be pa but is not reinforcement with him. Last year, the Kubota region sendings will unify in Yanamohono. But where the change at the politics for the names were uniform, and so this year, any partner let us woo. Fees were a pardon for MPP abandoned too. They are 3 years and on the ball my way safe. I show ya MPP ni NDC omba on my receive from ayara hosem papa say nsuo kwan o se ma fele na dia kura no man ye hunu sa no me ba chawo de na ba kasa free within the KBB kasa free buni is capital techimai yo my ntie we odo yo nda say anofa we there na me enshira ye nyina government na buma ya akwanya say any deni a humbra se kwan so ye nyina ye nkyere ya agani se ye mama ye bisa ho kakra wo ye nyina e ganu enti se tinka na mai ma de na se fata se ye mai ho no na mai ye dia enti ke always bia ye ga transfer ni aso akira ma ba ti go tamu aba ba se ni paso so ya fo obi se wo nya adwuma kakra se de se ya o man no election obi taade no odi wie pa no ohuru ato obi to we no odi we no ohuru ato ukoka wo se Zumilayo obede no anya adwuma ye ndi se bi wo previous so Zumilayo anya adwuma ye na efia no ka eboni ana because e grant tikani bi aso ndi no ye nyina ye jintum se ye be ye omani ye ni yesu so ya so na betena ko konfo se ko ya so na ye betena wa se konfo se kromo a watimbi ye fa last call na ye de asini ya sore so na yakọ me ba cha wode ne ba kasa free ya ba we ati asen akwetira yo wona wo twa to wa daro mama yenchi o yo mini ama obi an fredi 5 years ne kato mama yenchi o brempon o ye duma wo Sompa na mini ka me form MP onabo amasi mini aba people bi ba say ya pamo awo wo store gold wo o memu ha
emrofo no ya pam ye tete won ya dali mini aba eye na emom na nya ye mini aba obi ni gold price world market obi ni entise wo aban no wo pam nkrofo na wo pese ye mani na ye no ye mfa gold ni mra wo fo a mini aba ye de begane ya ko Burkina Togo won be kwa kwati tawo ye be kwa kotama because ye meto gold ni ma aban fo aban ni what price yes wa yes ye to gold ni what price ya ye duma na che I was your waso na ye gina na yodo nsem no nyina asie afrafo no fra na efren so ye time no aso ye nsore so